abrabo nye trasa abrabo enye tra ya na tambia me kase enipa ye kasa pa ye di kaitie eni hweyi akola ya wo no kra wo nu kra hweyi no anka me ye di hweyi beteto saa di emu adi enyini na wunyini na akoya adwuma na wo koye ni hweyi o akwantu ya wutu ya no hweni o awade a wo wade ni hweyi na awade kwa awa wo ma no hweyi na ya anya nkwada abone bibia nipa ye bia ye di hweyi ne to ho enti so hwemu a ahweyi eye ade pa enu ne tintim ni paase onyankopon boye no ade a wodi tim yase ene ahweyi ko katra Adam ni class omuhweye aduabe wo nyina wo metu de omunsa kan de muhweye na saa aduaba we ni de mamfa mo nsa ka hweyi ne nipa so wote wona awa hweyi so a bibi beto na nso ebeye mere se wo wa hweyi a ebi kura obi be hye de asem bia beto an den wote wo ho nte de yedo be kura yedo be ko nanso nam se nyankopon nim se ade ene nyawa ana ntisa ana wa hweyi ni okasa bi enti na asana je wa befie sana obi bisase na de akrakra de nke egu na aba wiase ani je na aba ade na je so osu ansa ne afa no fi se ye nyimo no a ba bi o hye ya a wo pie no ho ya ni bidi enti bira wo pie ye na hye se ne ye ma hye no no watim yi baby a ma bi boni be kasa wa announce the presence baby a wa bi dure ni ena wuwu so a wawuya no ebusua ni nyina ye nimu de wo koro wo firi yimu se yo se nyu waje nika se ni bi de kra na ade agya ya na mdi ka ka bi se mpanin se anene miami akra ye wada de ka na ebusua no na Yesu Yesu ya Yesu ebi isu ma udue ebi isu ma damri fa ni ade enti enipa de ye koro ene ye banyina eyesu ni awerho na ye wo sahwi na abranti bi chance mi kire wo se ne sister ba ko nyinsen ye ne tamu aso a wo tena wo so ne china ade chie se ye ni kunu ni abre no se wo be kwa akwhya akomfo kora ebon no ha no firi na wo sisi bi so ene bu no wura mu okoye kuru kasi bi na dahoi ena emrantie ye goro na abrantie bi gina dwom no wasa sa afi wi gina wa ene obi beto no no se bema adai na o kana asem senti wo sisi ni ebu no egu no so oba no na esa wati agoro wi kurum ha ne mrantie no no ni wo mo ni gie so a na aba prekope wo so wutu kwan bi de kwa na wo tu no firi na nsane na ama wo mo agora ene no so obeko o se sa wo so wo ba no bi kusisi a ti bi kura bi du fi na ayira wo o se di wo sa wo twa no wo se ye jibi ba bi so ye jim ba bi ntimeko so ka se bi di agora ni ani gie kira emwa ebe ha wo bi nso meko ehwa utwa ho ye me ko ni paro gira ho se ko oba na e ko ampa udu fi edani e kira na be yisu de oba na wo o pe hwe ni sa ya o hwe na ade ya ma wodi nyini ye abrantie ni nyini ye so agoro no ti ni wo nkuru ha ya agoro ti ye no nwum ntam ho o na nya asem ketwa ye ntam ho ba bia ebunu no wo mu fi sagini ginu sagini bi bia e be bia abrantie ya agoro ni ye be ba abefa agoro ti se de be ba je sa abrantie die oho odi frasama ado na ba ye ibi ni LUMBA de no abrabo wo bi nhwe wo bi de ho nkase meni aso ese nyina na ko school meni aso ese ne ko ahayo no ndi wa yese meni aso ese ne nam ye nya ne sa
obia wo hu sa abrante no ogro ho wo baaye no wo de na agoro baaye no wo de na agoro baaye na wo ya nyame ehira no wo ho no wo de aba wo so kura bi abaaye na abesuae ade bi wo ho a ye niam a ye yi nyina wo bi wo ho nyame de bo obi so wo ho a obisua no wa ha na wuntubi ne de wo no ye de abono no enye peda wo mu oni kobre no a oni abre kwa enti abrabo de eyesu ene awiro